ko ka kire wo wura yi ne ma me ne papa wo ma pupu yeti eti edurumre bi a me ba ha me manchen na me dia baba yi ba no to me de ne ba ya wo ada cancel me de ne be kire papa akwan kire kura no ehun ya me nyina papa fai wo ne ma no bibia ho mfa nkoye wa ma ya nkoto twe ti wo ma na baba yi sanyi se bieri ana ma me ba papa ho se wa be hunu ha de a omra no me kan kire papa se foforo aba ti ababa yi nko asi mu ba papa ma na kwan kire ma le be ye enti da no me wo ha na obi be bo mama le se ababa yi ku ejare kwan se onko go su fie onko town hospital mu na kan no ha na ja wa wura ho ti bo ha na obi be bo wo ko be na wo twe obi be bo mama le se yesi awo aka no na me se na hwan na kan ye yesi abranti e no wo maame wo wura yi moto bi otu ye wo no maame no empa ya na me mo se won be ka kodura so bi ame de urade ase na me si de nyankopon obi ani ho ame de na basi da fie ha ama na mani magu ase eti sa hu mawu ababa yi de no si de nyankopon wo de mani hu sampa uhutu eti me kwa fuom me ba ya na obi ka kire me se ababa yi ne na ase o ma twam ekọ wo mu fi nipa ne se won de ohu wo mo wo ehunu ba na me se na ka si de nyankopon no oni kokoro bia ya kakra no ade achi ye no o mo soma de ti am ka kire me se ababa no ni oku no o ma me wo ma ba wo de akoda na ba one tia samna shase no oso onyem na woka no mo han ka ede ne ko hospital okowo na ka no de omo ba akora nka ho aye ba ko aye mienu aye miensa enti kromofo de omo nim se e ma me koi obesa ya ba omfa e ba ma enti ba ko ekoka kire ma me se omo ba so man fa ba amba and no say man fa ba ama na sit ankopon na nka onti ase so nim say sit anyankopon e yo ti asofo nyankopon ade cheye na ma france mama we die yakọ ye do nana aba ade bia fru nsem ade bia wa bere ho ewrade de bedomo what ya semna mama ne kai oso onfa obi ama hada ama ne nim anya den ama ne nim enwu aseda mama kro ya no de soja ni bi ba ha na ono soso na wadi awumawu samprensa a ode ne ba ha ne bompai mana nyame fa me so e chene ntafo a ode ntafo no free tema e ba ha ya be ye den me ana me tonkra ni din mama ya na ode safo no so bai yo enti wo wura yi ya se sa sofo no a wa ma na nya ba no wo beba no wa behwe no na wa de nyame ase enti na ye be gina ha be be de nyame ase ade fefe si de nyankopon enam papa so aya ma ye ye de nyame ase afa papa ne na sofo egu da yi mu nyame nhira wo bibiara so ma ya de kasi se ya ma me da wo ma bishop obana nkasa nsemi nyina fa no so na awurade adon no kwa ma ne ba no opeso okasa Cedar for Christ Cedar mission me jina ha me da nyame ase awumawu a me fam na de na me se me hye me ho akwanfo kura na nka me wu eso nyame adom ante de me ba ha mbe hu papa wa mama wo afa me ho afa me ba me da nyame ase amen Kwensia to me yesu adi mafi abayadie siamasi yesu adi mafi esia nyame na ko hosma asabio e wasi da mi fa ko mo boss
bama yɛgyina yɛ de bama obiara de bama ɔnso de bama yɛgyina yɛ de bama obiara de bama ɔso bama ahyia nyame yɛ ne kɔbosoma asɛbio wɔasɛbio ne kɔbosoma akumitra wɔkɔ wɔ ne tena amen amen ɔmo ɛde boadeɛ nso so akɔto awurade ayiwa mu sɛ ɔmo de sɛ sika so da onyankopɔn ase wo a wohwɛ me a wotie me wɔso nipa bɛtew so wadanse ɛsei a amen amen bishop papa ne se kasa ho yɛ ne den kakra ɛno nti wɔsrɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛbaa saa no mpo na afei ɛyɛ ne sɛ ne yere nyim biem koraa na ɛyɛ adeɛ a obɛnya ba enti ɛduru baabi a ne na ho koraa yɛ ne den nti ɔhyɛ obi biara ɛwɔ ha nkran sɛ wopɛ ba mpo na wonnya bia ɛmo wɔbɔ mu mu na di odiifoɔ akwankyerɛ na bishop akwankyerɛ so na awurade bɛkyɛ obi amen amen sɛ meka kyerɛ wɔ sɛ wohoro awo adanseɛ no saa bere yɛ afrɛ me sesi a na me ne wo mmɔ mpae na awurade ɛbɛyɛ sesi afrɛ me se na nkwa fidie so frɛ me sesi a na me ne wo bɔ mpae obi wɔ so wohwɛ me a wotie me ebi yɛka ne sɛ adwemhaw no obi a ɔbusuani bi wanyɛ adwemhaw ɔnso so yɛnkɔ na ɛkɔtie wɔn a wanyɛ adwemhaw a awurade afa me so agye wɔn afiri mu deɛ ɛyɛ ebi ka ne sɛ ɛdam no bible sɛ nyɛ ɛne honam no mogya na ɛnyɛ menim deɛ ato wo de hyɛ bi wokunu bi oyere bi woba bi woboafo bi onua bi awurade ɛbɛyɛ kɔ so agye awurade di sɛ nnipa bi tena ne yadeɛ mu mfinhyia pɔrepɔre aduasa nwɔtwe John chapter 5 ɛwɔ bɛsada na nyame gye ne deɛ awɔ nso so deɛ na ɛnyɛ nu aduasa mfinhyia pɔrepɔre aduasa nwɔtwe awurade bɛgye yɛnkɔ yɛnkotie adanseɛ no mmara wode yɛnkɔ ne yɛnkotie abusua wɔ ha sɛ ɔka deɛ onyankopɔn ayɛ na ɔmode hyɛ ɔmo maame ɔbɛnsam de ne nsa kan na maame bɔ ɔdam na nnɛ yi ɔba nkɔm na ɔka ate asefoɔ na n'adwene no ayɛ yi a ɔka ne yɛsiiɛ kwan yɛ fa so a ɛdam bɔ no ofiri no so ɔbaa n'ani hyira asafo nya abotire na oluma mmerɛ mu kakra God bless you bishop asafo ma mote nyame nyina ase ɛnɛ wie yi ne wo a wohwɛ me a wotie me twerɛsɛm ne sɛ ɔtere ne ni mmom na namanneɛ dɔnso anso awurade ɛbɛgye no afiri ne nyinaa mu enti ebi a wohwɛ me wotie me na ɔhaw bi aba wo so a gye di sɛ ɔhaw no ɛntra wo so ɛbɛfiri wo so na sɛ ɔhaw no bɛtumi afiri wo so a ɛyɛ wo gyipi a wobɛnya nti abusua yi a ɔmo gyina deɛ di kan ɛyɛ papa yi a wafa ne ntoma yi ɔne ne yere ɔmo nana ɛyɛ ne babaa a ɔwɔ akwantuom ne ba boy ɔwɔ senior high school ɛwɔ kuro a yɛfrɛ ne sɛ nkareɛ ɔmo nka bi nhyɛ mu deɛ ɔmo hu ya ne sɛ ɛdam ateɛ se ne so wɔ sukuu hɔ ɛdam ateɛ se abɔfra no so ɛna yɛn nuabaa part a ogyina ha yi ɔkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mfa aberanteɛ no mmra mo a ɔmode no baa yɛ awerɛ ho sɛm ne sɛ dam no sante gu no so a n'adwene yɛ sɛ ɛsɛe no afei na ne nan nso so na akwankwa no ntumi nante ɔmode no baa yɛ deɛ awurade faa me so sɛ menyɛ nyinaa no sɛ me ankasa memfa nipa a ɔmo ntumi nante a n'adwene mo san ha no menna no so na hefo ne hɔ dɛm a da no so wɔ fam ho wieɛ na sɛ nyankopɔn sɛ wasa no yare a ɔnsɔre ɛno ano no na ɛdam no ato kɔ ne nan yɛ akwankwa na ne nyinaa ɛkɔ na ɔno na ɔnante yi ne papa no baa ha bɛdi adanseɛ ne papa no nyinaa yɛ nkramofo a ɔmo nso so agye kramosom no mu tintiman a ɔmo nso nim sɛnea sunsum no nneɛma sɛteɛ ɔpapa ne nkramofoɔ no bɛgyina aka sɛ yɛ a na ɔmo hu ne tv so a na ɔmo nim sɛ asɔfoɔ no boa na wɔn nipa na wɔn ho sɛ nyankopɔn saa nyame ogu so a yɛ adwuma nyankopɔn gyee ɔmo nana no wieɛ na anso hɔ a ne ba bɔ yi a ɔno nso gyina hɔ yi a tɔfɛfɛ ogyina a wabɔ ne britain top yi a ogyina hɔ yi ɔno so na ɛdam ateɛ si no so ɛna ɔmo sɛ no nti wo a wohwɛ me a wɔsɛ na me ha wo dɔɔso mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ obi deɛ kyɛn wo deɛ no
aso awurade ayɛ dɛn akyɛ no ɔno nso video no wɔ hɔ aberanteɛ yi nso so ɔmo de ne ba ha ɛyɛ this year anasɛ last year this year ya ɔba ɛde n'adansi aba ɔno na ogyina hɔ yi ɔnka bi hyɛ mu ɔmo maame ne ɔmo papa ɔmo soso edi ama ɔmo no ɔmo maame so kɔ afuo mu a na bibi akɔda no ho adi akyerɛ no wɔ wura mu na ɔno so dama te esi no so bibi wɔ fie ho bibi sɛ ne deɛ yɛ bibi wɔ abusua no mu ɛno nti na yɛhyia sɛ mama woanyere ho dade woanyere ho wo a wohwɛ me a wotie me a wohwɛ me woanyere ho a bere a wobere nyinaa dako nipa baako pɛ bɛsɛɛ no ɔsɔfoɔ afei deɛ fa adanseɛ no ma bishop ɛne deɛ kwan so ɔba part bishop nyankopɔn nhyira wo Cedar nyankopɔn afa papa so ayɛ bebree ama me ne me fie na yɛka yɛnsimi ɛnka me maame yɛ awie hyɛ aseɛ sɛn wɔyɛ kui a ɔdodɔn kakra wokɔ afuom deɛ ɛte yɛ ne sɛ obi ka sɛ obi kumi ɛno ara no esi mo hwɛ ameyɛ kumi obeduru fie a maame na to mum afei ne kasa yɛ bɛgya ɛne wɔ se ɔmbɛsɛn na de pa ne yɛsɛ bi Cedar ɔmo western north ɛna de ba baabi ani hospital me papa ɛfrɛ me na ɔbɔ amanneɛ ɔfrɛ me na yɛ yawada na yɛ kuada wɔda 2 days ɛna ade kye yawada na mekɔdua me hu maame no ɛna me se daabi wede ɛnsi biem asena maame bɛka ne sɛ bibi si yɛ me maame sɛ abena wowɔ Cedar number wowɔ bishop number fa me kɔ bishop hɔ na me ho bɛtɔ me amen obi a no ntumi nkasa straight no na ba ne koduru hɔ na wɔtumi akasa direct ne sɛ yɛmfa ne mmara enti yɛ na me ne doctors ne kasa yɛ sɛ bi wɔ Kumase na me ntumi ntina ha enti ɔmo nya nkrata na me fa ne mmara Kumase mɛto ase yɛhwɛ na yɛaresa no ɛne yɛ bɔ letter to so ɛne yɛ bɛduru yɛwade bɛduru ne papa awie counseling enti ne fie ada ɛne yɛ baa so ne yɛ baa so bibi sɛ si yɛ obi ama ne ka kyerɛ me sɛ me frɛ bishop na me ka kyerɛ ne sɛ wɔ yare na me fa ne mmara ha no afifie ba maame ne sɛ ɔmma maame ne sɛ ɔmma sorry yɛ fa ka yɛ fo na yɛ ba no maame ne sɛ ɔmma ka ne tu kɔe ɛna hyɛ yɛbɛduru ha na asɔre kɔ so afei maame ne wɔte afa ha akɔ ɛhɔ ne maame ne abubu ne maame asɛnsene da hɔ enti wɔn kae deɛ yɛwura mu no yɛsɔ ne mu bɔ n'abo nso ɛna de ne kɔto akyerɛ na mattress bi da hɔ ɛna maame da so wɔsɔre kakra na watena ase wɔntumi ntena ase enti yɛkɔ ofie asɔre wie me yɛkɔ ofie yɛwɔ ada ɛna yɛbɛhu bishop papa de akwankyerɛ egu fam ɛna ɔsɛ ade wei ne yɛbɛsi maame ne ho bɛtɔ no amen ampa odiifoɔ de akwankyerɛ sɛ agu fam sɛ monkɔ na monkɔyɛ yɛkɔduru yɛ biribi sie maame no amakwan a meyɛ anyɛ yɛbɔ papa ma ne papa sɛ ade akye a monyɛ na sɛ honhom no yɛ ma sɛ ɔmpɛ sɛ ne ho bɛtɔ no tena biribi kyɛ akyire na modeɛ monyɛ afei yɛto akwankyerɛ no so yɛɛ yɛyɛ akwankyerɛ no ɛnneɛma no deɛ ɛda no ho adi paa na honhom no ɛda no ho maame no yɛ nneɛma basabasa yes nyame te ase Cedar nyame ɔbɛkasa yɛsan baayɛ papa de akwankyerɛ sɛ agu fam yɛsan akɔtoa so yɛde akyi naa yɛkɔde gyi 2 weeks ne nyina papa yɛbɔ n'amanneɛ wɔsɛ mo deɛ ɔmo nso na mo nya akwankyerɛ no yɛde akwankyerɛ no gu so a yɛɛyɛ no afei ne yɛwura ne shift ɛwɔ efie hɔ maame no nkɔ ntumi ntena dɛm wɔsɛ biribi wurawura no biribi ba abɛkye no yɛsi Cedar nyame wobɛkasa obi anka amen Paul nsɛm Awurade Nyankopɔn wo a wohwɛ me a wotie me a ɔhaw bi ba na woyɛ dɛn odidi agoro no ɛnɛ meka kyerɛ wo sɛ sei ɛna yɛ maame nom ne yɛ papa nom bi ɛyɛ din a ɔmo asɛe ɔmo ade pa no
anajo ena ade amese omonye no enya ade asombo enya ade bi ewu maame ho ne ho ade na tade na msa na jon ma kire mo time amon hye no edru time na mo kwako hye ade na ho mo na aye den so ompre mo amon hye no obo mo oni omo otimi ni omo straga omo ntimi hye ade wa fata ade ne de asie bibi wo wiase o enti obi ka kire wo se bibi ni ho na nipa no opese wo se wo no ompese wani beba ho so na wotimi asisi nioma kwai enti omo friend me so omo momode anajo time amatro mo omo nche na tade no monto aso sister afme ba se ye ba sorry am ye tie si abonte me ma me jona me twa photo ma me hurawura me edra na jo be hurawura ya nna ye be bom ama ade ache aropa na ye pie nu so a na ni mo asesa se ye dien na me se ma me na dia ba nie wa shada na wo se awe ne ba saa o na me se enye adwuma no so enina se Cedar nyame ti asi enye adwuma enti maame ya no sesa wasla na me kwa me ya ma hye be se me maame enye wonie afa na ada ne awerho ba nyam se Cedar nyame ti asi no ye gwa pastor so eye no se awuno se wonti minna me ka hye Cedar nyankopan no nyam se be na wotwe me ensani obi ono kwanti minna obi aye ba sorry omma no ono kwanti mi ada na wotwe me ensa umma nsema rabe for 3 weeks ono kwana efaka no apampai bo na okofi unso hawo no unso problem no adie bi aye de awo mi gira nyame asem so hye sa unso o problem no emo adane amen enti no say wadwan to a bishop a fa ubchidie nyina no wura nyina hye ni mu say wo ba de papa be kira wo say je no wo de afagidie na tu anammo we say ye fa sa kwan no so no ena me maame no ho ato no na say na ono a wa ye niam na wotimi ye enkane na ni ye ka say Cedar nyame ye da wase ye da Cedar nyankopon ase Obo ni nsem no obi beto wadanse a ono so bebo ni nsem amawrabe obeti se wo so opie company ebusia ye mie company Jesus ebusia ye nsisi adan ebusia ye ntutu apan ebusia ye nya bibia kese bi won so obi beto wadanse amen so ahyenyame ni monyam anana awrade ase papa Bishop nyankopon wo nhyira amen oso ma wadom nya kese pa no ma omro so wade nyina mu amen ya da so nyina so ase amen asofo e wa ha nyankopon nhyira mu o ma botre aye ba o munyama ye no ya da o munyina ase te enam so amen ne ya hye fufu a nya ayi ase anase ya anka se ye hu maame no na maame la nya na ya resa ya ka se ya da o twedwu apon nyankopon ase amen Cedar asafo de Ewurade eye Cedar nyankopon ayeni papa de Ewurade ayeni abrante ya wojere hai eye maami ba otoso mienu ni ka akire obebo won kranma mu na abrofo afri abrochire ba Ghana se womo ba be fa players bi akọ abrochire na ye players maako enan abrante yi ka ho ebra womo ba ye no omo bobo no obi atia abrante yi na so ehwa na ne nan ahyase e pro mami di America ebehu papa mami si council say o ka kire se etuo ana ya to abrante ye ne nan me gidi so de back to screen so na wo ho bebre se etu aboba ya to ana ewo ho no na papa ebra mami ne behu a wo man na kwankire no etu abobo se ye die yo ena ekwa abrante ye ne gina ha no ebre basa no Abramamenka ajeka kranchira na yanti asese ya wofipi Awurade de dom nipa aye France talent ewo basa so obi ane dia ode baaye abranti Awurade che no ball bo na academy ne be fa no ko ese ne ball bo nti omo ko hwe no kwa amode na kopie nkraman mu encha ya kra mbete se academic nya ko hia ya
na abrofo bi aba samagya mu nyinaa kopie abrante na fa golden your friends o fa golden dia ben boot no Ghana the whole Ghana mokoshia esa abrofo ba be fa nipa 4 no ye de omo akọbọbọ wọ Europe no obi de ne nan kakra ka ne nan kakra ne nan ni nyinaa na eporo sanfa ne nan no to so na obi ahwe de hia se open Awurade na uta Awurade nyuna ase na Awurade bọ ho ban no ne nan ni nyinaa te se de ya tutuo anase ye de ne nan ni nyinaa wura gyam anso nshranka Awurade se omo kansa gise ye ne nan ni surgery eno mamme edimreka me ka chese we de ye obron sam anwuma te Awurade de ne sabe ka ne nan obesan ahye mpobo abobo abrante na chef ahye foot kina ho no onsam bon no chese nyame ntimi nye bi ma wo se Awurade ye bi ma obi na obo wonsam a Oh. adanse no wa around ho a ebi betima atowo so Efuri ho no etwa so ko ne babas. Me baba yisu wo school nursing training wo kwalebu. Oda sore ya de nan ahono na efuri ahono. Enu otwa de sende me. Ei, na ya woda sa de be chikla ya woda de be chifie da. Ode ba me ba so me ho wo so. de oban nursing student nurse bibi anye no oda sore na chese maame so ma ye tupe wo oba ne pema enti Bible say otreni amane toso ye hia say Jesus said ma mo nya mpa boda Jesus said for mpa na ma so wiem ti me show say 2024 nye Cedar kwa na ye bompa enye Cedar kwa na baby owu bia ye sore Awurade ahokeka kwa so bia no fa ho hyem na Awurade abo ho mpa ti we nya Awurade nsa na atwuma bon sa na bi ko bi baso se wasai ko bi baso yes wewu anso afuwe Awurade be hwe wo so amen Awurade ho ama ho ma asem amen Me pa chao enti Friday me bae na me de kire so foma me so se anya adwuma na me call papa ohu ya na o se dabi kwa fa de bla me ana me ye ankopo ni me die America ko fie kwa fa de kroba papa hu me mobo me se ni me sitie me hu mobro ono a ya ne nani nyina eye tu te se de obi atu na duro no eno ono a ya kwankyere maame wo ye ya yesi enkoye kidney test chese test no ahudu bebere o kai kra de ka ye kumi ena mba papa sa ye nkoye ye koye afa de bibia be hye ne bo ha mokoye ne bo na yesi ne nsono na aboba abegu ne bo ene yesan koye ebiema yesi kidney stones bi wo ho ensuo tai ho esan koye ebiema afa yesi typhoid papa ma ya kwanche na omo no keka se we no wo no papa ma ya kwanche na afa de yehu se akoye ulcer na typhoid Awurade adaru ma wo hu me mobo ena watimi age me me ya ma me nani nyina afọ se de na esie ena okọ onini maame nurse onini anya me adaru ma we ye nugu ase yale wo su ni nyina afiri me so papa me da wase nyankopon hira mama Awurade na ye Awurade na ye wo a ohaw bi okon yade se ye oba eye wankasa ukron wo yire me gina dance so se wo free dem ho akọ anasa wo hwe yen anasa wo tie yen no Awurade ma na yare sane bi ntawo so Amen. o Yesu dem amen se wo hu omo ana omanya problem e wa atwem yade mu de ye yade e bi ka ne dam no anso se Awurade afa me so agyewo won so Nyankopon be fa me so agyewo ban o de hye no ye mu bebiri kra o de hye no kasa wo mra wo mma wo ankasa bra obetimi afa no hu bibi the picture e de aba be gire mu hama no eno nti na meka cho se e toda so ya na motu o we mu amudi adanse nyina omutu anamo obetimi afre na mese na ego fidie so se me so me ba me busu ani bi menya dai obo a wo so de ne ba omma yese wo ankasa wo be gina ma no odi ano so ya akwantu sem onyame na di akwantu bae Genesis chapter 12 no ma Abraham fi na busuam ofure eye opapa fie opapa Terah fie wo Mesopotamia asase so o se onko amanaman mu ho na wo yi se obehira no anso so wo de no edu akwantu no so no ayeden
anaso wa kwantu mu na ayɛ den wɔ hɔ nkratasɛm na wa kwantesɛm nkratasɛm na ayɛ den wo de yɛnkotie ɔmo soso a ɔmo tu anamo baeɛ a ɔmo di adanse fa kwantu yɛnkotie mmra. Hallelujah. Amen. Pacho me di adanse a hye Nyankopɔn anim onyam. Ti ni nyinaa hyɛ. Pacho me ba ɛho na me di adanse na afa. Pacho me ba kos wo wie university Nyankopɔn ya adom wie na ɔkyerɛ ade a ɔkoma ase hai. Nti ɔhɔ na Nyankopɔn adom brɔfo no ba ayɛ so mpɛ nkwara a ɔmo nim adeɛ. Ya ɔmo bakɔ akɔkyerɛ adeɛ wɔ aburukyiri. Nti ɔmo kɔyɛ ɔmo nsɔhwɛ no na ɔmo yi me ba no. Nti ɔmo yi na ɔmo so ɔyɛ krataa bi ɔmo yɛ krataa na ɔmo asande krataa bi ama no krataa ɔde bɛ ɛba hɔ nom no. Nti ɔyɛ krataa na akyɛ ɛmbaada. Ana mdi bidika ba papa ni na mdi ba to papa ni. Te me ba na papa mama akwankyerɛ ana ɔso kɔ ɔba na samba ka ne krataa no. Ana mkɔyɛ akwankyerɛ no 1 week pɛpɛɛpɛ ana me ba no ne nsa ka ne krataa. Oh mo nsɛm just 1 week. Your born in seminal also freedom ha koya wa o hweme e wo man foforo so e wo space no so wa de biara bibi asomo aloko wo Yesu demo erade bema wo zaka tempa chone saka krata na fere adu so na mrofo no baye ensohwe nte ya na okwa akra nte okwa a obekwa na maba papa ho na papa mama akwankyerɛ ɔsokɔ na nyame bɛyɛ ampa so ɔkɔ na wapaase ebire bi obekɔ akɔyɛ nsɔhwɛ ni bia na wapaase nti afeda na akora ne ba na ɔsɛ mama akala so a ɛbɛyɛ a yɛde bɛgye ya visa no nti bɔmbaden na kɔ papa hɔ na deɛ duro deɛ ɛden saa nsɔhwɛ wo kɔyɛ na sɛ wampaase no ano no visa na wɔn sanka ana ndi midika bato papa nim ana ɔsɛ papa se kɔ na ɔba ne sabaka na visa no ana ja me koye na okoye okọ akra koye pa akwankyira papa ma me koye wie na okọ akra na okoye oye na oba afie 4 days pepe na o ma sande no message say the visa na aba omra mbaji nta fere akra na frɛ me na ama asan we bi akyire ma adwene so nkra na ayi nkrofo na azan na omo ye me ana se ye daye na meso obi m kra koyo omo de 2 years omo sanka 3 years omo sanka obi kra ko 5 years se musra na kasa se enyame favor na kasa nyame grace na kasa e breaki protocol bia ose obi ya over 2 years obi ya ose 4 days ban your friend say are you ready it no free say ana say you fraud ana say eye nada ese sana rade oye na echuma so otraining sa woni premu a rade tre sa ansa na bi ma sa 4 days na rade tre bi ma on tre ma wo ba no on tre ma wo echuma no on tre ma wo apomoden no nte na me sakra me ka sha akra ne sa wonko na sida nyame ya awie onko je visa na mra ntampampa otu ana mo koy okwa na okwaje visa na oba na ode ba kira nsa ma se ne kro visa ni me nsaka nte o ma hye no bosome nson no mo bring akiri ya afrase bring akiri bosome nson last year July aha sasa atam no on ba fa na akọ ampapa bosome nson no date na o mo hye na duru pepepe ana o mo fa na koye nta dani mi na mo kwaja na kwan nti me ofia anadwo me ntimi nda awa na ofre me o mo frɛ me ka kire nsa ni plate na me sa se we die eya daya na se ya sampa ampampa no Nyankopɔn sese o America Nyankopɔn de na kodu nta ade a Nyankopɔn aye no abrante ne ne o ade a nyame aye no abrante ne ne ena o kyerɛ ade no enti bibi ni kyerɛ abrɔfo ade de nyame timi ye no no eya no waye dan wadane ne nsa wo so nyame badane ne nsa na ma wo sesi aya kasa ya wa send 3000 so mama fambe de rade asema no ebusuya no yeti me kasa fie wei ni pentimi ntu kwan efie obi ani yeda omopoa be se wo na obedi kan break sa record no that limitation line we break me say that curse no we break
enti so obi ansusu da se maame we susu ne yema de ebetu kwan no no so dollars no ono so wasane ne bidi abafie wo a wo hwame a wo tie me de nipa ayesa wo de wo sanka bi da ebi ma wa brabo no me gina maame ya dance ye so se de aye de ama obia wo free dem hakọ wo a wo hwe ye wo space no so every continent bia erade so de wo de no to so erade ye divine connection erade ma wo so de na to so nti papa ade Nyankopon aye na Cedar for Christ adofonom mfa nse me sha se me ba Cedar ha na me ba we o hye me chi be 5 months na me sha se me ba Cedar ha na nyema bebre na ekoso ma brabo mu ana ha adwen eni nyina odifo bishop na okoso a hye me nkran say minya gidie say Nyankopon beyi mafiri ni nyina mu ebi o ha na eden na me kunu ya adwuma wo bank na o ye panyini me kunu anya bonni bia kwan ya fa so yi na di e wa adwuma mu ekwaye court nsensem me de beto papa anim e sha se kwa me kunu yare na okwa adwuma na hwenya no na me ba watch night na mpam cho ye wa ha no yen hwe se yenni hu agro me ba en papa frame na me ti ba me ta atena ni say na papa frame it was a Tuesday night papa frame no ka chem what yeji wona so me kunu so free yeji ana me say ai me kunu free ho ana o say o ma me fie da papa so ma me fie da o hu sa abronsan say sa abronsan na o hu bi so wo yeji na me say no kre baby am tell ya abronsan me kunu asi bi sa so woni krom ana o say wa ye hihye owuo e de ma me kunu sabi oni somo no me koya me kobo na mane o say oni obi ani asem na me bo papa ma ne papa say bua no na nakoma eden masa me dem pa mo chomu nya abuche na muntie na enu antira ma free plane free America abeduru ha enti papa bua yem pa da ko okwa adwuma na me hu de ka me na adwuma okọ no ba bi oya adwuma no utwa mu ha okura ne ka me tumi kura me ka na bibi kasa kire me se me nja me de na me mfro ne ka ni bi ti ni no ba bua kwa ba ya de ye kwa me say ase ni ti ya ne ya na ye rush call Mercury afi ya no ni ambulance de ni ko wie konfa no che emergency ni kuna wu free ho no e ho ya na me fa phone na me frɛ sofu ima e no so baba papa amane o mo ka ne mpa bo ye de kanga akra na papa ne sa ba nkwam oba nkwam a nya botre e wo ho we na wa wo hwame a wo tie me se ye hye program a eya bebo mrebia me ka kire mo so opesika enya asore dem na epesika opesika wo ye adwuma na nyame ahira adwuma no so e bebo mpa se Nyankopon e bebo ho ban Nyankopon be yiwe firi ohaw ne amane mu se ya na atoto nipa ne bia ne kunu ewu premature delay ne yere ewu premature delay ne baby efre ne sam na ye watch night na maame a service oye adwuma aban adwuma aso Tuesdays watch night no wakọ adwuma pon asan aba watch night ade chi Wednesday a osan kọ adwuma watch night na se na Awurade a o se ye friend de hia dem a obeji yen so obeskan asam kese ne nuoma hinta no Awurade bie meni hu se okunu afrim na de ntia ne kunu ba befrim ye we ne de be ma omo agie di ne se meti yeji o se ho no mo firi me kire efi omasi wo yeji me nko ho da ebesi na minim yeji me kire se ne hospital ma me se sa pepepe na me sa kire kuma so se sa pepe na me so nko bo okunu amane nti wa wo hwame a osom bi a wo mu ya kire wo se osofo abet eya menya asore asem teja wa asore ne ba ma asore menya doctrine sem ya me yi nyina ne se ne be ya obonefo ne hyehyeye no obe twa faso na botan ti anyame de wo ba asase so wei ebebem enya maame wei aka ni kunu afirim be kire ne de onye oye ma ni kunu na o drive can oko off e wo car nanim enti na ka ye highway a na nyame kasa kire ne ma enti mu atoda o yire se na de obejoin o vehicle o se o de bi kofa wo de no mo fanto mo fo kenye se sa da no kofro ni kunu car na oko off
nipa wote ka ni mo onyare omude no gugu conference say o say de enye ye bi wawu enye ye bi paibon no san ba back o ma won sem Awurade Nyankopɔn ne nsɛm no nneɛma na maame tembi atɔ da kɔ adwuma ɔpɔn ana watu ka anaasɛ wafa trɔtɔ na ɔbɛbɔ mpae yɛrehwɛ ka obi a kɔ ware ne kunu a ɔno ne som no ɔno nkɔ kwasi da sɔre enti ne som no saa mpaebɔ ne nneɛma nyame yi di no kɔ mu nyinni nanso still ɔse ɔba maame to awa danseɛ no so papa mpakyɛ me da ase enti ɛkɔba ne sɛ papa kyerɛ deɛ yɛnyɛ doctors ne na ɔmu nim sɛ asɛe ɛna ɔmo so am sɛ yɛnkɔpɛ sɛ deɛ yɛyɛ sɛ ɔmo yɛ no ɔmo hyɛ daa tew hwe so nti wokɔ ara bɛba no na asɛe nti meba ɔmo sɛ baame wosum nyame a wosum no sum yie na papa no wakasa nti ɛno no ɛbɛse ne kɔe mefrɛ papa na papa sɛ aleluya sɛ meka kyerɛ o sɛ bɛyɛ yie ɛdidi mu afei adwuma na kɔnam kwan so kɔ na yare akyi no afei de adeɛ yeyi no memene da asɛm si wuku ada eyi no memene da juwa da ne de letter brand si yeyi wadi onye eboni bia ti me baba papa amane ne na osem se sapo maka kyerɛ sɛ Nyankopɔn di wachi ebeyi mesi yo to da na eden tabio nkwaransia na yeyi mi kunadi teacher ni na eden enso de bia na me wagidie to da metimi sɔre ahomakye ne maba me ba ano papa mo ba 6 na me wo school ti to da bia mo say na wa na minim free ha na me ba me desabi o ha me pun school a me hwa na me nya hwea na me yi afa ho na maba saa kakra enti okonya adwuma foforo na me bo a na papa so ma ne konya adwuma foforo okonya ya no ba bi kwa na o ya adwuma no na o ma san di akire asan the letters ko say court nsensam ne ba ye no ye di ye bua ye bem ema omo gis kakase de maaye na nkofo ne fifa kwan bi so a ma nyama ma ska ne san be ye basa okonya adwuma foforo no ma san de letter asa di akire amo man amfrɛ no obi a wakɔ interview awie a obi ahu sɛ wayɛ ade ye be frɛ nti be papa amane no na papa ka kyerɛ me sɛ sapon me sha me hu sa kwantuo na be boa mo me so me akwantu ne kuru passport kwa na oni bi me kwa sa time ko me nya ma adwo nti sɛ me nim ba bi akwantu be free aba but papa ye ka sɛ me ne nante ye ne me ne chi papa ho no sɛ papa amfa ho ne ba bi akɔ asɔre ɛne na de bia na me ne gye ho no wosum bia wo mu bia papa de ani de be ma wo papa gye wo tum enti de bia me sra Awurade mpa ye ma no ne na busua enti me wo mu ana da ko bi me te sɛ ye sɛ akwantu obi hu ne ma bi na mbɛbɔ papa amane na ɔse an ye ne bɛboa ne tintini tietie mu nyina within 1 year me ne me kunu me mansia ye nyina US enti me mama enu a me di kan no omo me kɔ no na me mama kunu me mama enu ba he say me ne ka say 4 aka nyina so ekɔ na kese me hu dia me nka Cedar me de me ho be don ya say you say emu bi ho no ma ya say na abusua asɔre na abusua som ne ade ade tito de bia na wo twu ho na ya say abusua no hu ni say ba makoma de minim da bia wo anu ti me ka che papa say me nyina abo abrochire na me ni adanse me pese me true plane na me ba obu akwa na onkai me obu akwa na onkai ba me so de maba ha che enti obi a wa ba ha che bia ni me pese obi a hu say ya me nie tina me so de nyame aya ama me no me ba ya ma Cedar na me de bra Nyankopɔn ene papa ene asofo nyina mama Nyankopɔn hyiraw kese wodo a wodi do papa ama ne kwan ma ne na dwa asofo bi wo kra so munya ware a nyame ni kwase papa ware no na me edwene pa se papa betimi akoso aye but we oba papa Nyankopɔn on hyiraw no nkwaso andomo mo yefunu mu ade ntuaso ni di so nyina Nyankopɔn ma munya nhyira mbe nka me nya obi a me de mbe de me nsu bi dem mansia ye nyina US oh no drive to America no or drive to States onso so de Awurade aka fa wo ho de Awurade aka fa wo ma ho emfa ho de wo na mu
nyankopɔn na wayama me se sapɔn ɛne na busua no Awurade bɛyɛ wo deɛ ama na kyɛnso me gyina danse yi so sɛ ade biara nyame aka fa ho deɛ wabɔ ho pa yɛ akyɛn Awurade bɛyɛ ama wo o ma wo nsɛm ma Awurade. Bishop me nua bɛma yi sɛ Awurade nyankopɔn ɛnhyira wo me nua bɛma yi sɛ osi so pɛ sɛ ɔbɔ bla no mfie nwɔtwe ahokyerɛ bɛtena ne so ɔyɛ adwuma bi ɛnyɛ yie deɛ twa toɔ koraa ne sɛ ne mpaboa a wɔbɛhyɛ mpo ne nyinaa tete ɛna ɔnam fam saa ɔnyɛ sika mpo na ɔde bi atɔ mpaboa ɛna ɔbaa kofodua ha ɔbaa ɔne ne tiri n'akyerɛ ne sɛ ɔmena Cedar na ɔmfa n'asɛm no mɛto Asafo Awurade anim na obi a wɔyɛ adwuma 8 years a still na wonni kapɛ na ɔnam fam saa na mpaboa atete deɛ biribi wɔ mu. Bishop ɔso ɔde ne bɛhu ɔbaayɛ no ɔma no akwankyerɛ ma ne kɔyɛyɛ bɔsome baako pɛpɛɛpɛ na nyame apagya ne nsa na adwuma no wɔyɛ no wabie shop mmienu. Ɔbɔ wo nsɛm no this year sɛ wo shop yɛ baako Awurade bɛma no ayɛ 10 sɛ wonni adwuma wofiri akɔ yɛ Awurade bɛma wo adwuma maamefo Awurade bɛyɛ ama wo mma papafo Awurade bɛyɛ ama mo mma. Bishop ɛnyɛ shop mmienu nkoa na wabie na mmom watɔ kaa maako mmiɛnsa a ne nyinaa ɛyɛ adwuma seesei a na ɔbaa ha deɛ Awurade nam wo so ayama no short time koraa na Awurade nam wo so ayɛ ne saa. Ɔyɛ mo nhwɛ no young boy o ɛsɛ ɔwɔ ne 3 cars mo bebree wode hyɛ biribi baa sɛ wobɛyɛ transport owner Awurade bɛma no apue obiebie nnwuma Awurade bɛma no apue ɛnhwɛ deɛ wote mu nnɛ na hwɛ deɛ Awurade bɛyɛ wo 2024 yi mesɛ mekyɛkɛ yɛ wo a wohwɛ me yɛ wo a wotie da nyame ase nti mede Awurade ase na mehyɛ obi biara nkran sɛ ɔnkɔ so nkura ne gyidie mu Awurade mu ɛfiri sɛ na ɛden nso papa da Romani Kristo nti Awurade na ayɛ ba wo nsɛm Awurade Nyankopɔn. Deɛ na Awurade ayɛ Bishop Awurade ayɛ ade kɛseɛ ama me wɔ faase ɔmaame ni ɔno ankasa bɛka deɛ Awurade ayɛ deɛ na Awurade ayɛ ama wo. Me pacho deɛ Awurade ayɛ ne sɛ me bɛn ne papa ewu bɛ bada 2 years munie na wɔda wɔso na yɛ wu papa ne papa bada ho ɛna wɔde nwɛ fita egu akonnwam ɛna wɔtutu ntoma ɛna wɔbɔ di sɛ sapɔn a na me sɛ enka wa na wɔbɛhwɛ me nso owuo ɔbɛfa me kɔ eti sapɔn hwɛ ho yie na wo maame de awo ɛde awo de me ma ne hu biem ɛna ɔsɛ da na wo kɔ mɛmi sky ɛna ne papa yi sika ɛna ɔto bɔɔ ne nsa enti efiri hɔ no me bɛnya ahoɔden biem ɔsɔrɔ ase maa me ti kata akye me ɔka me mpemua na da kwam sa kɔyɛ nkɔ batis me de ne kɔɔɛ ti ade ne kɔɔ doctor no hwɛ no ɔkɔ lab bi ɔse kata deɛ eni aduro enti wo ba no obetimi afama utem bia me ya na me se doctor na de na wo ma adua sɔre na wo nka nkyerɛ me afa yɛ ba ya me bɛs wo wie aduane a woni bibia wonye me frɛ na wo fi me enti wada anadwo abɔbɛ sɛ 5 na wasɔre ahomachi 5 ananse me patwan na wasɔre wasɔre me se wo kwan o se ma me ba menim se bia ɔpia pɔdwonso o se ma school fo ni gyina kyire ho osu me papa de adaka besi o se me menkɔ na me se Awurade gyeme ɛhɔ na me sɔre na me Sompa ibom ɛna me pie na me kɔ ma rose fie me kɔ na me se ma se de akosu ye kora de me hu de me nya omisuro enti ma wo be kɔ Cedar hɔ na ɔsia na me se ye nkɔe ɛna me boa mo na e bae enti ye beduru ha papa akwankyerɛ ɔkyerɛ me kɔduru fie akora yi ɔdaya wanti na ni biem me so me da hɔ na makɔnya me nim se wafa ma wu me da hɔ na makɔ me se ɔse ma me info na ba sorry last week ababa we na say omo na no last week me ka kire mo amhwe ababa we say omo kɔ na dana enye adekye obekɔ akoda Bishop abofra ni maame ni wose 1 year ni ontimi enada abofra ontimi nada 1 year ni ni nyina ne sɛ
eduru anajo 12 a na ne hwene bon nyina asisi ete se de kata ache no no enti home ya de home no ontimi enhome bi na ye ba TV so yesi da awa no ena ya no modom TV ato nsuo no bompa ya na ode wa ma abofra bi anom no ode bi awohoro nanim na watimi adakakra TV no nso sese asabe sei TV ni say ya ne de ene na ede na kura de ontimi enna bi kura efie fo na ko say TV no ona mo frɛ baabi ani na ona mo frɛ baabi ani no acha we buakwa ebuakwa ha ya obi soso frɛ from baabi ani saa no soso no edure nyuma na na yi nyina na home nyina asisi ono so ntemena Bishop abofra oso wo kata ne abofra wo beda ne amen na obeda amen awurade amesom no be ma abofra ya da odifo ne si awurade ode na dance be bra awurade Bishop ya ehu ne so say o papa afrim na okata na ni kakra bia na ohu se o papa de adaka aba abesi omu fie ho na school fo nyina aba ho nom na omu nsu no na de se omu pe no owo enti na ontimi na nya memfa so na omo ano o papa ewu o papa afrim na obehu ano papa de adaka afri asama do na ba no de adaka afri asama no abesi omu fie ho se o medem na school fo nyina esu so say ya na to nipa na wewu no say ya na to nipa ye say he say no kai say ne say ya na ekunkum nipa well mama no timi na many dance everybody anya no kase oba to me pono ewo matam fulo de mi na ko ya ba musuga ani gisam no say mam no say wada to the officer ni ba na wu wakwo so awurade be ma ade bi aye de no o so de ne be ya mere amen ade bi aye pesa ye gifri wonsam wade bi aye se no me gina dance yesu se wade ni ye amen me pa cho fees ye ba ha kwede yare no eno a doctor duro de man wo jai nti papa nyame onhira wo onye okese mo a wabo amra mitwe nka me ni me hohwe ka me be wu ana be wuo enso waso mi mu aso me benum awurade nhyira wo pa wo fa mfra dum kwadum onye okese mane mo so bebre awurade na aye o ma won nsem awurade Bishop awurade nyankopon nhyira wo the media dance say na me twen krata say ya na kire say empanyin si abo nso nkro nsuo aha wuku na no aye den wa hwia hwe enu ti na me kuta krata say ti maami so say awurade aye bia ma na krata be dia dance ye na ye maami say Bishop ya de kese abetena no so ye ni kidney ho be kan okọ hospital ye de ne famfidiem doctor panyini checking no ma ye hu sam pala mami yale onu ankasa so say yade ne bobo no mfinhia enum nie na ade a na ye ne ne tie ohonuma anajo na emoja firi ne hwenem ene nanum eba eye one sign ye tosu biem ma wedi mpanifo amanimu a wose na sinyina ebeye kuro afi wade ne saka ne yam sei ene ne side ha na wote se eya ne ya ontimi ne aduane bia bi aduane a oye nde se doctor ena prescribe ediama no odibi de toso a ono ankasa de ne pa obewu ti maami se ne nkwa na nyina na wonam a na ye bre ne amane ne nantie nyina da sesai but ono nkwa na nanim de hye ne mu enti wose ben finhia me enu nie come yensa Bishop saw Mike ma oya sorry a and was obi wo dam ha ohun say aboaten afro na ne da e wo dayem sunsum mo na say ni pan mintimi nyini mpie ba se yepon a omera mehume na wo pu ade a ye bro aguniyam a ohun say ne organs ni bia woni mu ni paduam esai na enche enipa ne bewu maami si na ye ono a yepon ya counseling and odimirika call Bishop nchen and o say papa o maame me na yade yi aso me na aboa no ebeye me sa na me call hospital no ye say me liver eye me kidney ho aka enu nti me hu sesa Diana me so no e na e call so me ta ye papa ka chen say ni nyankopon te ase se wayi ne ho adin ko ade e di ye aba no awurade peye hallelujah Bishop kire ne onye ya kwankire
na maame gu so enkakra enkakra enna ogina dem hey me pacho we dia me nya nurse ni na me nya doctor ba ye wo nurse fo wo dem ha me frɛ baako amana be kenkan ya kyerɛw amu wo ni sɛ wo san koye eya labs no emfidie ni nyina e kyerɛ sɛ yadeɛ bia eni ho biem ni kidney no aye good oh pɔwun sam kɛseɛ maame nurse pɔwun sam sia maame nurse. This is a recognized nurse. Erade na aye fanu monyam no merade oso de me be hye akire o obetumi ankode ne be hye akire na me modu ya bi ontime o mame asre wa wo he obontam kase a etunu form ya me hye o say pacho according to labs na wa saying a kidney function test na ushima ye wo urea vitamin sodium potassium chloride any glomerular filtration rate patroni na our parameters aya na wo ho nti normally no say ukoye labs na outcome no eba then it gives you the normal range and then the other differentials but so hwede wa ha say ni nyina de a ma Letitia ne de ni nyina fall in the normal range nti e kire say radiadom bibia okay. And then when we come to the lipid profile, so the lipid profile no so say Nina so falling in the normal range. Ain't see only any cardiovascular risk bia so bet menya heart condition. Oh mawunze merake. Yesu nkwane timi. Yesu nkwane timi ya baba. Na wo yare ya mesha yare satumi. Mesha yare satumi. Sa ema pawo so. Ema sawo yare. Omose Enuti yani ajiwo na mimo Omose Yadada kasiapa Bishop now we have brofia na sibe kuchiri ya no ne dinkonim ne o ma say Yesu nkwa na timiye mame mfa mame no fa sedama otufo nyankopon Erade me da wase Wodifo about Saki Papa Bishop Fanu monyam no merate